Hi, lovely people. Your mama Kwaba at the Bana Nakosi TV. Exclusive interview with Achievers. And then I had my did you ready, bro? Me, I did you ready, bro? Your friend Nakosi Aqua. Ododo Adamfu. And then soon may I dom what baby and send American Gusua, quick cry, or boy or by Eddie free Adum, Eddie Quadum. Na ye then Yamiasi. And then Yasamba Pimo exclusive restaurant. So we see you made an exclusive interview, and he has a more exclusive restaurant. Then Yamia Aduma Mama Yamia brother be. Minya be me or down in Patemu, why Jinu Mina? You can't the most influential guy and not award no hacking on social media. Nami Modi is here. The see a try hoba near Kobaha. Na mamuo nipa ko ene nyame ayadoma ye ne ba betwetwe nkomo aha na nakosi TV but more than say obe subscribe na wa like na wa comment enso e de amaye ye twa ho aba ye ba ye de nkomo twetwe no so ebebrem yo ye sama hwefo ne adofo ni na akwa aba mo na mo boy ye chidoma ye de ye dwumadi abini de brem exclusive interview with Achievers. And then say na make your buy now na say you come mekan na menya me ya be maybe your friend star Ojoo Ojoo pa the year 2018 2019 2020 now you be me agent home now social media and so no sell it or down to the world na menya star Ojoo a ye ne be twetwe komo afa na brabo any fana Ojoo apasha odamfo ya famous na ye di san common nso no se na make no ene ya bepiem wo exclusive restaurant na ye maami wa ya ade bebre ama ye kase nyame hwa no ye maame ama yeboa only the CEO of exclusive interview se na make no ope aduane asort ope orders je say ope be video dofo aba be hye exclusive omaduane de omo wampesie omo fufu just aduane bi e wa bi ama so bi ahweda open order for number we na friend 0241 329 438 0241 329 438 and na open aduane papa no papa breakfast papa dia no abomode say obepe Regenus Tom Brown delicious Tom Brown na wa pe bia di ukọ enterprise ubenya bi ukọ PH people so a ubenya bi wo store say wo akim odan ne mpatam na so ubenya Regenus delicious Tom Brown ubenya bi so ato person ofa bi na utu na oto a me de ma me number no ma Regina number ma me ne bɔ no homode oye adwuma ye pa na aduane ne so de anopa unya Tom Brown ni bibia na say unya ne obrayo ni bi so di heat ni bi so di a ebema wo tese ahode papa na ebie wa adwum so na ba bia akobia watimi aye fa number no na fa number no ye 0558 525 891 0558 525 819 ya ba me di Regina delicious Tom Brown ubenya bi edi pepepe na sa so na me da mo so a mo hwe dwuma di nso me da masi nyame hwa mo na onye mo kese prophet Asante or Accra, Yami Usha no kese na mecha gunshot official gunshot mecha Yami Usha no onye kese u kuma ase nso gbo ankofo pa Yami Usha no onye kese na me pime mesi mecha si dem de ntia kese ma mo Asante ahye dwumadi no ase na dem ni Ojoo oyo no ayam ni ya be ma ni ba be din komo ya hwe senia na brabo sisi ababi awo nyama esifa akone achievement a wonya ewo na brabo don't forget to subscribe na all the comments so e dey go asi ebi ne koso a na nakosi akwa Ojoo mu akwa bade na nakosi ti na bia boko ye nyame adom na se na abrabo mu ti sei nyame adom ye ya no page voice ti mama me akra nyame adom ye okay Ojoo aje ho me na o achimo da pa yi pa Ojoo abrabo ne fiti ase no o sha ase wa ifa ye wo me o achima na mase okay na mase wo oda important okay
And I'm asking me call school a free primary because it GHS Liberty Academy. Okay. Until after GHS and I'm a bar at the senior high school. Yeah. So after at the fun, I didn't know my brother. So you can say, I want to make sure I see. Ɛhɔ na ɔhyɛ ase. I'm a life pina, I'm a live order. Ɔda. Okay. Oba GHS ɛwɔ akyem na ha no. SS. Like oba SS, sorry. Oba SS ɛwɔ akyem ɔda no. Ɛna ɛma de bɛka ɔda ha, ɔde kyerɛ ɔda ha kakra na. Okay, already na me na free hand see. Okay. Me na bema if you order see. Nti na order one see. Nti na yen so order one. But you room one see. Time I member SS no kwa na me taiba. You go on vacation. You go on vacation. Nti me buy SS na me be stay kwa I be a permanent place na me see. What's it? Okay, yɛhwɛ uwie secondary school no. I think say na wɔ ɔda. How was a send na ɔda se channel ɛsi ɛte fa ɛma wo na emu ɛden na ɛkɔ yie anaasɛ ne nneɛma ɛte sɛn. Well, one thing is on say obi wɔ hɔ ma owie school a automatically or turn a hustler. Yeah. Or say be a external help we are ember. You see, once you are done with school, you are on your own. There was a one I will fight it through life. Okay. Until after SS, I started teaching kakra. I tried the child. Okay. Manso branch. And if you were by Madam, the business kakra. So FM. Okay. What's it? Before say about books now watch on so no. And see, I say Ojoo na say oba ne homoden ama nyame adoma ma na nimde kakra etime ne achio book bi kakra. Ojoo ye my life mo. What say o da no na o ye influencer pa na o ha adwen e media de so even Facebook pa na o sell it oda. Na sanyoma ni nyina ne ye hu bi e ba ne sen na yante won ka bi mu a ye hu because I think say na o show bi a wo ye on YouTube. I say, oh yeah, motivational speaker about work or counselor about marriage. Oh, and way back 2016, 17, 18 years. Or that say the Facebook they no be any and they started with Allo movement. That time I click there was super to me the Allo movement by and they started funny videos. But one thing I say in life when things change. Okay. Sometimes you know be determined say I deal with answer, but and near matter. It's yeah funny videos. That time na TikTok ne we share that input send and back then it's million views by 11K, 10K a day. But all of a sudden no interest net to call. Okay. Because I didn't only say the Yankopon the amount set by at the long run na obabe oh. There are some of the things I'll be along the way, and the asset a fair mukaki. They can say, I know the fair mukaki, then no near the true calling. Okay, no fair. And the interest free more na. Okay, the amount interest free when they say, sometimes when life gets busier, there are some things that, oh yeah, and Fabian I need to see table so at the moment. Okay. It will be more focused on the Ebema on Sakon. Those were the things I mean, maybe being free. It was just for the fame. Yeah. But then fame, maybe I think say life got busier. Then we had to focus on life. Cinema interest in free funny videos. Because a couple then go for. Let's sell it. Go for Kumasi, Fremi, be Fremi, Transkate near day. But so they make things change in life. Okay, you share a homo. Then was it you have a back the mouse is here and then a mass had any bar more start we try funny videos. Okay, now my name is friends, me share. I'm a funny person. Okay. It's most of the times won't say you didn't come on, me can't stress yes. So there was this guy, Eugene, or your damn boy. So no there be a no track, no post it. Then we had the idea, so okay. And he started to say funny video. See, there was this Sunday, na me rap up na my. He called those days, Loot Boy and Glory Boy. No more Jojo on the side. See, he called no Loot. They no believe in me. Say me yeah do those funny things. No, cause Ojoo. Inter video it.
Yeah, arranging you try a first video. It was an interview, say, and it was very funny. Till after then, no, then we saw so okay, they made my funny videos, no. Into baby, a baby, a baby, I need to try video, we need to post it, and it was going viral. Neck viral. Yeah, then time that was and then on Facebook. They were Facebook. Yeah, tina Facebook there now. If you also now, it will more almost say, who create traffic like good to me. Eka same year, it me the traffic eba Yeah, media ne so. yeah, true. Nti saa nneɛma no nya inspiration wɔ he faa dɛn na ɛboa ama de yɛ saa nneɛma no nyinaa. Oh, one say, you make kind say, sometimes, no, so what you ask, say, sometimes, no, it worth more than money. Okay. The obey mo obi nye sika nko a obi wo no man ye ofa mu e bia wo hia rechetre Okay. to betimi aye bibi na nipa na asere to osra na nipa gi so na mo so na osre te no na inspire me. Inspire. Ojo yɛn hwɛ ɔdan setra ne kakra before asa na abɛfiri ɔdan no. Na wabɛnya fame no ɔdan wofa baabi a Ojoo te sɛ woyɛ biribiara ɛkɔ so. All of a sudden yɛhu Ojoo bi yɛhu ne whereabout. Then ɛkɔɔ so anaasɛ na asetena wɔ ɔdan na ɛyɛ den ma wo anaa. Oh, I had some issues of Okay. life. And one thing I mean who abrabom ni say issues as in some to a more ni down e show nyansa. Nti after those issues and then I was like, okay, let me relocate and start everything afresh. But rather, then I might be free or that say so I want to explore other lands. Na me hwɛ sɛ de abrabom e betimi akɔ. And so far, I think say it was the best decision. Okay, yɛhwɛ Ojoo me musa wasɛm kakra. The issue no wobɛtumi yɛmpɛ sɛ wobɛkɔ details but wobɛtumi aka biribi kakra a sɛ obi yɛ adeɛ bi a ɛbɛtumi na akɔtɔ nsɔhwɛ bi mu a na ɛbɛtumi na akɔ biribi mu a ɔbɛma n'ani ada hɔ because ebi a woyɛ wɔ adwuma wowɔ explore nneɛma akɔ so because wowɔ ɔdaa na ɛsɛ sɛ na nneɛma akɔ so wowɔ explore fine and all of a sudden what's issue ɛna ɛma afiri ha then na wobɛtumi akakye obi sɛ ɔyɛ biribi a ɛbɛtumi ama no ayɛ careful adeɛ na ɔyɛ na ɛmfa ne nkɔtɔ nsɔhwɛ bi anaasɛ ɔne obi ɛɛdele a ɔbɛhwɛ ne yie. Oh, sir, I did back from Mr. Abraham. Say, so you're younger, you are indecisive. As the decisions now will take, maybe all man and wow, as rather say. See, I would think, say, if you are younger, seek the advice of the elder, will be our penny. And I say, Osho will be Abrabo, maybe at the uncle, man, not the two hopeful. No what to do an amway because so one share when you was no mistakes be brave, Abraham, you're younger. If you two have a little more be honest, so you're younger. Decisions be all machine. Okay. Was one a bit Decisions no ebi ne sɛn then ɛbɛma nipa no atumi ahwɛ ne ho yie. oh, it be a onamfo. Okay. It be a futu a untie. But rather say, be a bravo, I won't focus on bravo. So one say, we are younger, you feel like you have the world on your shoulder. Or until exuberance new or whole tea. Oh, ye be our own dream, so I didn't me a dimbe coming home. And I say, a dimbe coni front. But rather, those are some of the decisions I think say. So be actually a bit to me up one. Okay, wow. Your next star Ojoo na ɛtwetwe nkɔmmɔ no ɔn sɛ sɛnɛ na mɛka no yɛn nua bɛrima no wayɛ nneɛma bebree ɛwɔ akyem a ɔda ha no si na biribi na ɛmfa sɛ ɛde ne tu kwan ɛde ne firi akyem ɛda ha ɛde ne pi baabi. Okay, Ojoo yɛnhwɛ wo take decision no a wode firi ɔda ha no na location bɛn na wohu sɛ ɛbɛboa anaasɛ location bɛn na wokɔɛ a wohu sɛ sisi adeɛ ɛde improve so about w'abrabɔ. Okay, me feel what down me call me near be more Kaswa. Okay. Kaswa na me call no, but then me could do one so no. Na nneɛma ɛnkɔ sɛ dɛ na sɛ dɛ na wɔ sɛ na expect. But adeɛ baako a me hu abrabɔ mu ni sɛ sometimes no life no ɛde wobɛkɔ baabi a wɔn dream sɛ wobɛkɔ da. Okay. Ebetumi ayɛ baabi papa anaasɛ baabi bɔne. Nti wɔn bɛba a wɔn so wɔdu baabi a wɔbɛka sɛ me na me wɔ ano si na nsusu da sɛ ebi a mɛba ano si anaasɛ mɛdu ano si. Sometimes no life situations no ɛba nketenkete na akeka bɔ wɔn bɛba a wɔn so na ayɛ tetente. Say you move from one place, to another. let be binti kokwa, let be binti kokwa.
Ebi a baby abedu finally na eni wa adwemu say obedu hanu say. Okay, we do yehwe kasoa asetra no emma o regretting enyoma in your life say my mistake and I say enyoma bi akoso a amwa. I want say yes, of course I did. And sometimes nyankopon no wote ne ho yas. Okay. Ebi ahyase no wobenu ho onima bebre obeda ebe wi akyem. Wo say na it was all worth it. Oh, then na was say ba ne sa. E ma bibi ye den esi. It situations there were a lot. And I'm grateful say I went through everything because I share my answer. Okay. I say I'm more any that because then times now you know what to say I want say okay say me say in life no what say ututu anamo bia what say show ho yi e wo na fam then na damfo betimi a kyewa efa emwa bi embra wasetena anasa wo da brabo niema bebre se ba bi edo wi ase no obi adwen se adamfo ye nea all support wa bra wo ye papa wo ye boni but nyonko ye nea wo kyew se ba bi a wo ko ne ho nye jai sa di we a wo ye on sankoba ne sana wo dwen so me expect say me friends ye bibia wo support me boni kra as an say wo your preference say bibia wo support boni kra wo tia wo na so what I say it is sometimes no niema bebre na betimi ama niema boni bi na betimi ama adamfo atwe wakom ebi wo wani ma wo so ebesi awie na nsa na wani beba wo se say madamfo say na nam ne so ama makosa ade we. Okay, nice one. Me da say yene Ojoo na etwetwe nkomo no yene ne bona blabo nkomo Ojoo sisi anyame adom ochoma ema schools awro na yebe basa no so say ebesi ehu no enyoma bebira wo fam in life di ama na ni ada ho di achi nyansa di aboa no ebe ma wo so a wo hwe dwumadie no wo so atimi aboa no atimi apeke bibi wo Ojoo ebesi etwa ho ba na yekoba ni aba project na wodi aba na wodi boa school for ni aba so I na ko TV exclusive interview with achievers ye twa ho aba ye ba ye di aka no so ebeto abo so so ebusuafo ni ahwefo a mo hwe na ko TV the sama makwaba biem haye exclusive interview na say exclusive restaurant ina na ye di etumadi no eba ye ne star Ojoo ena ye den ebo nkomo on na ade a edi na oyi social media no star Ojoo amankofo asi kwa na ababo no se na no ka no wo be fa baabi ansa no wo be ko enyoma bebre mu before then ansa Ojoo mami enka bibi before ansa na ba wo ma so na wo di aba na ana say de wo di wakroche ade agu krata so a wo de ma asuafo no mo so atini asua na abo enti ye mo bi tofa before ansa na yakob enti de ufa mu ni na no se waso ye de kakra wanti afutu a edo ko no so hebi no de kakra na betimi aka chu ohwefo bi ana say ye young to say ye young generation ye wo youth amabu for ye wo ye so etimi di etu ye ho fo The betimi aka ne say so you're younger you need to be exuberance say bi a wo ahoden gya ona so wo gi wani I was say won hwe ne yi because one hwe ne di utima obi mistakes big we are younger when in kwabra bonus okay I say sometimes no be a younger time I need to go school was all about we person dressing and but we any na be feel any we be say eno ehun hia after abrabo no eno na hia that was the old school no Ojoo ya classmate to atifa in one school the old school was na ehubura no dos o de asa na hwehwe pa o di do mu ni ade so ehubura bi abeso here o pass it through say no can no bi abeso pass it through that times you got ton tade because if you sometimes sports be bas once a man we be there they are only say me there was a man we there but I was say no can say when you can unya na enyoma bi sesa so as I said because
oh share and your ahead, it will help you. I don't want to go anymore. Unse also unia busuabi so wati a also ba be hwe da be wo be ware je be ma wani nso a dey ada ho na aboa ojo okay tisi anyame adom wo famu a nyame du bi hina nyame du be pie a enne nyame aboa a nso utimi ye bibia e ma honsa ekowa no no the mechanism say nipa bia no Nyankopon ache obibi okay ni nyina ne say wo nipa no be hu sa de kro no na waye ho adwuma time na me call SS na me dan am dem those days na me tie hip hop na me ko tolerate books na me sua hip hop ni ade enti we ba no na dan no bi wa le we coat na ma church paper so na me na paste to dem bi won sa na me the marker a church dem wo be enti me na ofo bi wo bo say ade wo border man na ade no wa church dem wo sa then the how na me ni mo ade pro but then after SS no and I'm realizing say I have the ability to create things say via Yemfa West in creative BB to say via I saw the sun sign, the sun was happy. Those literary works. okay And I realized okay, I'm good at this. It's any I mean try BB say nature storybook. okay It's I made a lot of research. Me research me Canada books me said is it true any day. And I came out with my first novel that's almost 10 years ago. okay That's The Blessed Curse. Then I my first novel, but scarcely movement me and push it. okay And after that, nothing. Sometimes you know, say, "Obey me, baby," but what for you? So I say, maybe that too, baby. See, Abraham, we are there, do baby. Na baby catch me say, I say, "Oh, cry, no mature. Like you have that gift." It's anything na omo wani nko and also. Sorry, to me, I'm not so okay. Sad, me start actual. okay Nti no me imagine say me turn me first novel na ma publication bia or say October na me nye sika start bi. It's not difficult but me na madam for rap am na my okay since day one he has been very supportive. People am so bro if say me ko publisher we wo kuma say wa ya ni nyina o send me lord no let's no na e boa for no okay nti to hear me books ni nyina ni dingo actually okay na difficult na sometimes we call publisher o book to be na usu because what to because the being come out that time bro so cast of better no 5 million crowd budget yeah so at least we chill yeah the being usu pan chill to the beer betting at kind of office but train the whole day or when you me very difficult nti na den na feminine na ofo bi din komo o chare wo book we you adaro ma betimi ade invest na e bia imprint bi ni ade most of them no betie afi nkosi we friend ko na fa bi nkosi we but Nyankopon de okwan of fa so ye na ade and say time ne so ya obedin say bia Nyankopon ondwen ho ana se bibisa but say time ne so abeti ase nti there was one day na me wo hɔ na publisher ba ko manager na me friend na bibi so wo de friend say wo chia ti me friend also na director pray bi sa asi o na no ka say me fa me book ni embra okay nti I think say me friend on Saturday the next Friday and I me call publisher no me bo ni dia o very big pa ba me mo ni okay ti me call e no na say me te omo ho no ma reception o my trainer director no like attended to me so I gave up and after that be mo boa there you go bro hey see me sorry say me go catch the manager ni so the person me call but me no lorry friend one day on country director say me call no ma me lorry friend because most of the times me kwa na me dey lorry friend fin no so oba ti me to an e friend me ba office na director ni bisa me so they say then na me person omo ye na me so found show so omo to me book me ama no so ahe na for ne o se manager ni me India yeah no all of a sudden who here ska bro okay I don't know you went with no hope but it seems there was hope germinating in your life nti all of a sudden na bibia sesa
Oh, and they won't mean cool. But your woman, baby, no woman hotel no launch it. Or try any purpose in maybe Diana in Chanica. Obi a wabɛma bu no a like wopɛ ahwɛfoɔ sɛ fa hyɛ me meyɛ sorry paa memfa me ba me nua bɛma nti ɛwɔ sɛ medi saa adwuma bi mu wakɔ no a wabɛma bu no a woto w'ani a ɛnto biara wow So the mere company show anymore. yɛsɛ yɛmbuki hotel ɛmpɛ baabi ma wo nda nti ɛhɔ no ankasa no saa asɛm no yɛkae no ɛhɔ no adwen bɛɛ na ɛba wo tirim I want to be phone and text it. Wrap up and say, Charlie. Na me be a kind. okay And na me name one because my uncle said me call na point this year could be. I just went there to try my luck. okay And it seems the luck was turning into success. And see, I am one. But you bet me a book hotel. I'm oh 5-star hotel. Apology. Didn't man that. And then not me this smartphone. okay when you get I don't know But to me, and I serious. The other chain, your call contract BBR. Then I had to come back. Now, me witness and sign it. Now, me sign fan court back. And see, by the next week Wednesday, the life has begun to change. See, that's what my friend said. Juana, Abrabone started as a son, and the second says, bro, there were a lot of things to be repaired in my life. okay And the first thing about my dream is say, I got a laptop, I got a smartphone, because I don't know boy dream and this. I'm a scabber. Okay. Okay. Those were the things that I bought first, and after my down for no so boy, I know, and I realized that it's kind of idea. Money is nothing if it has no purpose. So who need to be out the bay and so I realized that my first can be I have other books. I may find plenty other books. I may start to be cool schools, no. Okay, yeah, book now cho 10 years. See, when you be a man, wasum, I'm a sikaba. Would be at a smartphone, would be at a laptop. See, I know, all try say, bet your books maybe that were distributed. It is that time now, Lord, you way, and I now decide you money in that time, no. Time I make an amateur madam for being checked. okay. Now, you probably can't anything first, and sometimes there is this that I've seen in life say, when the paper was not as a chibi bought, stop now, oh, baby, a free ever, and now say what you say. The man is an amateur, and I be like, who near Suji, our brother. You know, some question madam for being checked, and likely for him, not also extra points, said the name until madam for Ninchen and I'm a shy and Popon Aduma, the queen be be in a free home, the copper and the And they say, you see, I know, Yamiadum books do not send a wet me a chore and be out. And I said, book do not send wet me their back. books need baby, but I say we have 10 books out. Okay. 10 books. Books may be a novels, it be a plays, it be a collections, it be a for lower primary, it be a for upper primary, it be a for GHS, SHS, and they throw all levels. As they say, and we've started as a publication. Okay. That's witty reads. Okay. Witty reads. Yeah, the books, no, it be near. Yes, that's witty reads. Okay. This books we will say, Pebiato, and funny being a bit at all. So see how we are not big. Okay. And say I mean the books called bookshop a bear they send for better because many hit at author. Okay. And I said big author. Today and say yeah the books no you deal with schools no personally. The schools go by school. Any schools need deal personally. It is so be pay through our contacts. Okay. And obey. And I say we are school. School na and also try to school be now person money did more friend yeah the books need by betrayal. Okay, see, I know, you book no, our children. You see, how many who I see, you said, see, 10 books and out different titles, and that's all. Yeah, you market not the same. Send a school by schools, no market not the same.
difficult sometimes. No, one way I be power Papa. because if you have a foka, I could promise you go school, will be to Okay, now that's what's it. Was about transportation, but one thing is so when you are failure can never discourage you. Okay. So when you are and oh, did you say you are on sabbath me? I can. Oh, ma, what be move? Wow. Difficult, but it is possible because obi a wa make you be ano, they once faced difficulties. You see, you are no exceptional. Nature doesn't favor you. Okay. So be brave and say no nya. Also be to me brave and say Before no. I know ya. Oh, to the sa show to man. So o company and to be a. How be brave. So we anta we be. Letter. Sa. Okay, yeah, share what started say we show books. Challenges then and I say oh how ben rock from kakra ama wesu. And I say ama also I did with the intimate one to them after my million to work. I mean, enter my baby. I mean, Oh, my facing challenges, but and by my dream say ain't me one. The ain't by my dream say this is what I was meant to do. I don't match it. wow. Nti me hu ne sɛ nyame de ɛna de akyɛw a onim kwan ɔbɛfa so ɔbɛbɔ ebi a wonnim saa kwan Okay. ba ɔno nim nea ɛwɔ sɛ wɔyɛ ane sɛ wode ayere ho yɛ nea ɛwɔ sɛ wɔyɛ nyankopɔn bɛyɛ nea aka and challenges no deɛ bebree sɛ dɛm ɛka no tɔ da bi a wode bɛkɔ school bi ɔn yɛ sɛ ni bi kora bɛbu abɛm story book deɛ nkwadaa wɔn de story book yɛ Yeah, dɛn Ghana is in park in car. oh yɛn park nkan but we could make a difference Okay. biribiara obi ayɛ ma akɔ anim na ɛnte saa ɔmo hyɛ ase firi baabi ɛna akɔdu baabi ɛde sɛ nipa ne mpa kenkan a dɛn na ebitumi ayɛ ebi a wosua na ne yɛde reading ahyɛ n'ase mo nso wɔnyi ne nyinaa no na wɔpɛ reading nti there could be a generation a ɔmo bɛpɛ reading more than sɛdeɛ Yeah, yɛyɛ pɛ ne okay. It's no wakoye ochochuni a ocho me. Also then uko schools man, I say uko society man, I say utukwan a also ensemble na uka the actual teachers for and I say put me gadan collect the ensemble na uka cha wo na say ensemble na also nya platform bi also bet me catch society na bit me aboa yinchima na eba na say ye kwa ye mpanifo bit me aboa ya bit me ma ye ko ado akenkan na say story books bit me aboa ye. oh deɛ mɛka ne sɛ ɔn sɛ yɛsɛ knowledge is power Yeah. sisi a ɔwɔfoɔ biara ɛɛbrɛ ne mogya ne de ne ba kɔ school ɛsan sɛ obiara gye ato mu sɛ school ɛma nimdeɛ and nimdeɛ na ɛbɛma wabɛyɛ nipa kɛseɛ daakye nti deɛ mɛka ne sɛ wote sika to book a wonto wo sika ntontom sometimes no ɛwɔ sɛ ɔnfɛle your brains Okay. ɛnyɛ wafu nko a It's also can say etire no ɛna ɛde sika bɛbrɛ wo afuo no bɛma wo ahoɔden ba etire no de sika bɛba a wobɛnya ahoɔden bi obi wɔ hɔ a ɛsan sɛ wɔnni wei nti da bia na ɛkɔm de no obi nso wɔwɔ wei no nti da bia na afunu ayɛ no nti nsuro sɛ wobɛto wo sika atɔ nhoma wonto wo sika mu nti sɛ woyɛ ɔwofoɔ a kan hu sɛ wo ba no yɛse if you think education is expensive try ignorance once a nipa ne kɔ school deɛ wobɛtɔ books nti yɛmfa yɛ sika ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa yɛn okay. adeɛ a ɛde mfasoɔ ɛbɛbrɛ yɛn ahwɛ adeɛ sɛ nti ɛno ne afotuo a ɛde bɛma afoforɔ Okay. Nti what start here say our publish to books in kakra kakra say they will send our can say they muntre one na nyame adom oyɛ no nkakra kakra na wanya obi so a or support you na ade bi say na what start no so asem kakra metimi aka kyerɛ sɛ obeyiro yeah the more na what start no nyame bɛboa na edu achi nti sisi ano we a big platform ohoma and mo abɛn na ohia then na afoforo fa me so ase then na nso betimi aka kyerɛ ofoforo ɛwɔ dwumadi a wodi na oh deɛ mɛtumi aka ne sɛ bi a woyɛ panyin bi wɔ kuro yi mu anaa baabi yɛmboa nkwadaa no let us make impact ɔhu sɛ obiara ne deɛ ɔbɛyɛ a wɔde bɛboa ne man okay ebi obi bɛbɔ bɔɔl obi bɛto nnwom obi bɛyɛ nneɛma bebree me nso mehu ne sɛ me nso me deɛ ne sɛ mede nimdeɛ
ebi wura nkwadaa te sɛ bi a ɔyɛ panin bi na ɛka wakoma so ne nipa yɛ ahyɛ ase a ebi a ofi wɔ dan no se a ebi a books yi menyɛ bi a dodoɔ sɛ kɔkyɛ school wei anaa mede kɔkyɛ nkwadaa wei a ɔmbɛsua ama wɔn anya nimdeɛ te sɛ woyɛ obi na ɛsɛ saa adwene wɔ wo tirim a ɛyɛ nkɔmmɔdie wo ne yɛdi nkɔmmɔ a yɛbi ho kwan a yɛbɛfa so na yɛama wo books no bi na wode akɔkyɛ nkwadaa no ne nyinaa bɛboa ma yɛn nso adwuma no ɛmu akyerɛ sɛsi a Okasa. ɔhu sɛ ɛyɛ difficult sɛ obi bɛka sɛ de sikafodoɔ wei ɛfa hyɛ books so ɛna adeɛ baako a mahu ne sɛ ebia na books no ɛtɔ da bi a wode bɛkɔ school yɛntɔ ne nyinaa nti sɛ kɔyɛ obi sika a rending account no ɛtɔ da bi a ɛbɛyɛ difficult bɛ sɛ yɛwɔ ha wo deɛ wonom sɛ mede kɔɔ yɛ antɔ ne nyinaa ebia sei na menyae ɔhu sɛ de titiɛ nti sɛ woyɛ obi na sɛ ka wakoma saa anaasɛ woyɛ school wura a tikyani bi woto nsa frɛ de books no bi ba abɛkyerɛ wo na waka mu wohwɛ ne sɛ bɛboa wo nkwadaa no a ebɛtumi ayɛ adwuma sɛ bi provide bi ama wɔn as story books ebi every academic time biara ho hia book foforɔ a ebɛtumi aboa mo ma yɛayɛ saa adeɛ no de ama wɔn. You see, an emphasis say, "O starting or impact then, and as a response then for labor about your story books that you might turn your other." Oh, me da so ebusa saa question. Sometimes me na mo kurom abon sɛ student bi hu me na ɔsere. Student ni be hu me na ɔsere. And onya asere pɛ, enim sɛ wakan me book. Nti na ɔsere. And ɛhyɛ me nkwan sɛ at least me making impact on people's lives. Ɛfɛ so bi behyia baabi na nea woyɛ na ɔka ho ase. Bi wɔ koraa otumi kɔ bidi Ojoo na masere. And maybe say wokɔ school and maybe I'm in school woto book maybe so how was the story? Oh, it was very interesting and nice. And ade it's ni nyinaa no ɛma wo ho so kakra no yere wo there was this girl bi a ɔtɔ book ni bi wɔ school and this was the message she sent or say okay about she was saying say the book was very interesting. That's what I said. Okay. And when now a show crying, Emma also kakanga no More common okay. From the novel, I could see you use both foreign and local materials. I saw use that Brim. That's River Brim. Brim. It was in one of my novels. Okay. Brim a whole lot, but in all, it's a nice story. Everything was blended together, and that made it very interesting. Okay, I know your book, Ben. That was this book, Love on 30th February. Okay. It's only so Brim. And now the choice. Okay. It's books, no. The prices, no, you're saying. Okay, Edifa. I'd rather say. They said story saying it's 15 cities. Okay. I just want 15 cities, and such books like this, on the volume was. That's 10 things, that's 25 cities. Then we also have this one, Learning Guide for Students. That's 18 cities. Then we also have Guide to Life in SHS. That's also 15 cities. Then we have Play in the Weaving of Wise Errors. That's also 15 cities. Then we have a novel, When My Beauty Was Beautiful. That's also 30 cities. Okay. Into Edifa. Okay, into books no so far no to me the cover be from JHS for primary JHS to SHS. What to me the cover be you will be yatiche because the person will be be kind. Okay. You will be for lower primary and with illustrations. And no being on the lower primary. On the pictures. It will come colored pictures. And it will be for upper primary, almost and also no pictures. It will come up. And a novels no DHS, SHS. Whatever is a JHS will be quite to me once a year story book go on. Okay. And my edit to me I think say and send me up a so can to send me up a so can when you're the with me. And that's it. You did kind of madam for wrap up. Okay. As I say, 24 young Kobe. Yes,
we nyinaa ka no entimi embem sɛ nyɛ ne mmoa a meda no ase paa mɛsɛ Nyankopɔn sɛ nkɔ so ama ɔdɔ no a ɛwɔ yɛn ntam Entrawa. no ntena hɔ. Na menim sɛ daakye sɛ adeɛ yɛ kɛse a n'ani bɛgye sɛ because yɛstarte adeɛ yi ɛyɛ logo no witiwiti ɛyɛ me na mede idea ne baa Bye. Okay. ɔno otua ho sika ma obi ma ɔyɛ biribiara because he believes in the dream sɛ adeɛ daakye bɛtumi ayɛ ade kɛse nti meda no ase na afei nso no sɛ bi a woyɛ school wura a wohwɛ adeɛ wadaroma yɛfrɛ no witiwis publications your number is 0531 641184 0531 641184 sɛ woto nsa frɛ yɛn sɛ wopɛ sɛ wohwɛ books no bi a yɛba school mu yɛma mo samples na moaka yɛn ho sɛ ɛyɛ good material for nkwadaa no afterwards no sɛ bi a wopɛ story books every academic year every 10 based on your nhyehyɛeɛ you bet me provide different storybooks ama academic year be a different storybook academic year be a because was say yɛn mboa nkwadaa na daakye wɔn nyi mɛyɛ nipa kɛse we have to make impact on their lives especially reading so we packing kan a n'adwene mu bi obi o packing kan bi a n'adwene mu bi Okay. sɛ wɔde akenkan no hyɛ akwadaa n'ase abɛn wɔ so a wɔn nyi nyina wɔn book bi a no afa because nye biribi a na ɛbɛkyerɛ wɔ classroom. Nneɛma no bi wɔ hɔnom a wobɛnya wɔ book bi a obi atwerɛ and I tell people say nimdeɛ ayɛ te sɛ wɔyɛ frɔeɛ wontumi mfa tomatoes nko anyɛ frɔeɛ We're starting our program. wohia tomatoes kakra onion kakra angwa kakra mako kakra na ne nyinaa ka bom na ama frɔeɛ no ayɛ dɛ nti saa na nimdeɛ teɛ wosua kakra wɔ ha na osua kakra wɔ ha na osua na ne nyinaa ka bom ɛso onim adeɛ o obi nsua maths pɛ ɛmɛ yɛn kasa onim adeɛ We need all subjects. wode kakra nti no wadaroma sɛ wopɛ sɛ wo ne yɛn di dwuma a yɛ number no bio 0531 641184 wofrɛ no a school bi a wɔ bi a ɛbɛba na yɛne wadi nteta ho wohwɛ books no mu a na afei we take it from there na afei yɛayɛ adwuma Okay. Now one part on social media because once we be on so a ɛmfa ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔgo through ɛwɔ book no mu ebi ɔpɛ sɛ ɔkɔ social media handle bi ebi ɔbɛkɔ sample anaasɛ copy bi anaasɛ bibi sɛ ano atumi a ɛna mehia baako anaa mehia mmienu a ɔwɔ social media handles bi. Pastor, social media na yɛ Ojoo Isaac. Okay. Ojoo Isaac. O search ya. Ojoo Isaac. Okay. Ɛno yɛ Facebook anaa YouTube anaasɛ. Ɛno yɛ Facebook. Okay. Yɛbɛnya copy obi pɛ sɛ ɔpɛ copies na ebi a ɔpɛ copies na bi ɛwɔ hɔ a ebi ɔbɛhu ɔbɛnya bi a. Your number ne pa no so yɛ business WhatsApp business. Okay. It is a wo save na okɔ WhatsApp a yɛwɔ catalog no. Yɛwɔ books ne nyinaa photos. Ɛwɔ hɔ no. Ɛwɔ hɔ a wetin de akyerɛ nipa. Okay. Yɛde dwumadie no si wɔ adɔfoɔ bi a ɔbɛkyia wɔn anaasɛ ɔbɛma wɔn shout out a ne yɛde dwumadie no. Bikyia obi a ɔwɔ talent bi a afei no ɔwɔ underground sɛ ɛka kyerɛ ne sɛ ɛnyɛ easy and ɛbɛyɛ den sɛ obi bɛboa wo gye sɛ ebi nyame aka obi akoma nansɛ mehu video bi Kofi Brew ne video bi wɔ Facebook ɔyɛ ade but ɛmoa ne wɔ asɛm wei na mɛka no. Oh, It was the one last day, time me ne prophet bi bɛkyerɛ ha ne yɛdi nkɔmmɔ mebɔ ne din ɛnwom no abɔɛ no ɛbɔɛ no ɛyɛ very nice song ɛnwom no yɛ dɛ so ate aseɛ but I ka how to sing a wobɛdu hɔ ɛnwom no wode compare ɛnwom bi aba nansɛ ade nyina standard ne yɛ baako but ɔboafoɔ wɔ ɛyɛ but ɛbɔ nyame mpae so bɛyi ɔboafoɔ bi ama no na wɔtumi push no because guy no talent ba ɔyɛ good for that is one thing about Ghana. One way our talent the local waste. okay. So one year when Nyankopɔn amoa wa de no nu yɛ paa but one hwɛ yɛn kɔ baabi a nti no obi a wahyɛ ase bia yere ho wo de ɛwɔ sɛ wɔyɛ ne yɛ na Nyankopɔn ɛnka wo ho na daakye bi no ɛmfa ho kɔ baabi because ankɔba sɛ ɛbɛyɛ yɛ sɛ wonim biribi yɛ paa na ade korɔ no wɔntumi amfa nkɔ baabi a nti Nyankopɔn ka yɛ nyinaa na afei nso no you have to work hard. They say bia wonim biribi yɛ nti na agugu sɛm ne ade obi wɔ hɔ bi a ɔpɛ sɛ ɔmboa ɔba ɔhwɛ lifestyle bi a wɔle bi a wanhwɛ a ɔmboa you have to work hard
You know, because I, for one, I'm always working. I'm always writing. Any identity, hard work, hard work, hard work. Obi can code. We will say, talent beats hard work. If hard work, I will say, hard work beats talent. If talent fails to work hard, to what talent na, I was saying, you know, when I want to see they meet me at time. Okay, Ojoo, yɛbɛda wo ase sɛ nso yɛtumi ne wɔatwetwe nkɔmmɔ. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ books ahoroɔ nso a wɔatwerɛ Nyame bɛyɛ adom na atumi de wɔagu akyi te sɛ mpanimfoɔ bi a te sɛ wofaa yɛwɔ mass te sɛ Akeola wagye baabi ase na wo nso wo story books a na wokɔ libraries a yɛwɔ nkɔmfoɔ a wɔatwerɛ story books ahoroɔ a mo nso ayɛ wie a So far, no, we publications be almost able to say best brain, excellence, EBS. okay. Very soon, no, they'll be publishing some of my storybooks. Yeah, and Maybe over call bookshop, no, go storybook. Maybe I'm being a work and I send the photo in the work. Nyame nhyira sɛ na Ojoo ka no sɛ wowɔ talent no a ntena se sɛ maybe you have the talent ɛwɔ sɛ woyɛ ho adwuma you have to work on it ɛbɛboa ama wo talent no a Nyame de aboa no ɛbɛtu mpɔn sɛne waka deɛ onim yɛ bia yerɛ ho no yɛ ntwɛn sɛ metwɛn mu afiri bi hɔ the more na woyɛ no wo push one day ɛbɛyɛ wo breakthrough anaasɛ ɛbɛyɛ wo nsɛnkyerɛnne da and then adeɛ bi a ɔyɛ mpo the more na ɔyɛ hard work no na ɔbɔ Nyame mpaeɛ sɛ Nyame nso bɛboa wo na ɔde aboafo bɛbrɛ wo na Nyame de wo ho adwene akɔto obi akoma so deɛ ɛyɛ biribi a ɔyɛ biara no ɛyɛ mmoa no matter what ɛyɛ mmoa Nyame na ɛde mmoa ɛba ayɛ Nana Kwesi TV exclusive interview that Achievers and then Nyame yɛ adom a yɛne nua bɛma star Ojoo atwitwe nkɔmmɔ ɛwɔ ne books ahoroɔ a ɔde aba out nti bɔ mmɔden na fa number no na frɛ na ɛne ne ntwetwe nkɔmmɔ ɔno nso n'anim te yie paa na Ojoo wei deɛ yɛ kɔ sisi a no nso obi frɛ wo sɛ So, before that, no, time ana yegyina so no. okay The true story na nke yɛ series koraa but ntumi yɛ replay. They say bia obi pɛ sɛ me mom 9 story na ɔmo de yɛ series. Of course, ne nyinaa ka adwuma no. Ebetumi ayɛ adwuma saa but me pa de me nimmerɛ. na fa no so ka ho Oh, enye Yeah, adwuma no sure. so. Adwuma no so because adwuma no so. it is Time wa like so obi ayɛ ready sɛ ɔno ɔpɛ sɛ ɔyɛ na sɛ bi a maybe ɔpɛ sɛ ɔba nkyɛn na atwerɛ story no ma na ɔbɛtwerɛ ma no baame meka ne sɛ sɛ wo ɛto ne nsa frɛ sɛ mommra na montwa a wobɛyɛ anytime. anytime na sɛ no deɛ Anytime. okay yɛda wo a wohwɛ Nana Kwesi TV ase exclusive interview with Achievers but mmɔden ara ne sɛ wo comment no ɔwɔ all the social media platforms YouTube ɛwɔ TikTok Facebook ɛna Snapchat Instagram ɛna other one platform but no yɛyɛ ho adwuma ɛnkyɛn bi wɔ so yɛda me crew members me nam ase na mehyia mo for your support iPhotos abrafo mpɔma ode ebi gideon akyenkwana na ɔno ndwe mu asɔfo so mpanimfoɔ a wɔtaa atumi ade adwumadie ba so ɛda ahenkora Reverend Eric Usu Nyame ɔnhyira mo na nyɛ mo kɛseɛ mema Sylvia Inkum baabi a obi a mema shout out Nyame nhyira mo for your support because moaboa yɛn na Johnson Ebenezer mo nso abibia mode mo comment ɛba no so mesɛ sɛ Nyame nhyira mo Ojoo nso ɛyɛ number one a yɛnya post video biara sɛ oh keep it up like yɛnyɛ yɛn ho ɛbɛkɔ so obi also sɛ more fire ɛsɛ ɔno nso ma yɛn mu ahoɔden mo a mo hyɛ yɛn nkran mo comment ahoroɔ no yɛka sɛ Nyame nhyira mo na monkɔ mmɔden ana mo support yɛn ɛnɛ baabi adi adwumadie no ban sɛ Nana America no exclusive restaurant it's an exclusive interview na come and nina exclusive restaurant yɛde dwumadie no ban wopɛ aduane papapaa di a na waba na ɔbɛpɛ bi yɛ maame na ɔde ha ma yɛn no yɛfrɛ no maame ama yɛboa bɔ mmɔden maame n'anim te yie paa baabi a dwumadie bi a pɛ sɛ obɛdi wɔ a bia ba a ɔbɛma akwan na abɔ mmɔden a na wakɔpɛ Regina's delicious Tom Brown no so ebi atɔ Nyame nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛseɛ ɔmmɔ ho ban no ɔmfa mfiri adom mu nkɔ adom mu na bɔ mmɔden ara sɛ dwumadi ahoroɔ health doctors joints
Nana Kwesi on the street. Exclusive interview show yi so ayɛ menya de adwumadie no nso no asɛ this year mo sɛ dan ho yɛ ebi so ayɛboa yɛn ho a yɛde sɛ dwumadie no ɛɛba nyame nhyira mo na nyɛ mo kɛseɛ ana bi mɛma kwan ne yɛde adwumadie asi makra mo